Ezi, Mache. Yeah, you know I'm what? wondering. Adom. Yeah, the Namiase. I don't pay my doctor and social papa. Yeah, come say. I feel a Genebia ma. Yeah. Nano near can say a entry a tree was nimu a call 9. A descriptive. Yeah. Yenya a dean potting say assemble one as him for na nzimfo mi no ye beche. Yeah. Nim dia ni ba could. Yeah, no correct. Yeah, nya ho say nim bribia David. Boaz bibia boko. CJ bibia boko. Sɛdeɛ akora kan o sɛ ontimi nka sɛ bibia boko because ebi o ha na. Ni nyina boko fa. Na deɛ enye ni nyina na. Ni nyina nya. Ana na ni usa. Dagi. Na wotwetwa mu no ye kan sɛ ye bɛhwɛ abosome ne nkyerase. Ebi chiche mu na yakɔ kremre nti ɛna no ye hwɛ October abosome. October ɛyɛ ahinime. Okay. Na ahinime no na English kasa na because unpredictable. Okaya boso afi etwa mu no. Osioto bebre makoko sɛ afi osioto bebre ɛtɔ de bia mframa huha ne ade na asɛe enoma. Osanaye August. Osanaye ni jemre yebu nkunta aduane abu no mo ne ade. Ne eto aso bio ebo fog mist ewiema yekusu ne ade. Bosumi ye unpredictable month. Ahinime. Asem bia hinime aha me ahinime. Asem me hwe o adwa be ni ma bedi abene o wiase. Nti obosumi ye ahweyi bosumi papa. Ne edi ho bio November. Obubuo. Enhoma nyina se ba yire nhoma. Homa sinsan nnua ho ne ade nyina free sa bosome e kire yanimu yiko no e be hya ase abubu anyia awie ope efiase eyi ni tiadi homa no ebedi nkan awu ansa na e champon no mo ne esre no ne ade atoaso obubuo ye bosome a homa eni nnua eni ahodin bebre hya ase ebubu na kese ye ni kire opem. Okay. December ye openi ma opeketwa etisa atakakra. Isan sa tapani anga na mkwanso ba. Okay. January opepon brane pa. That's opekesi pa no. Ya yankwada no anwe ya na wano pa. Wano papa. Ya na. Ona di nyina papa opepon eye January. Ojefuo. Oje efuo sa habre na wie ma sesa prekope. Obehwe na mframa bo finomian konom ne ade ya se mwati wonse mframa mwati amframa chono sa cyclones eba bebre na osuato ba ko mienu miensa abroso a enan yesi ewie mu asesa ewie mu agi mfuo sabre no okuani anani abre wa hya se edo bosumi agi mfuo. That is the beginning of the farming season. Ain't the correct pronunciation ojifu. Ojifu. But mpempi yete ojifu. Ojifu. O benya fu onye ojifu kura to say redeemer, enye redeemer. Ojifu. Oye ojifu, ojimfu. Oh. Ne di hobi oye obenim, ye de be wie match. Obenim no afi insurance ase eto atoto enye se miensa enan a eto wo February mu na fe de eto etimi to akese etimi to ntientia no ne ade enti afi nhoma na obubu ebre no ewuye no nhoma na hyase babio enhwiren flowers ahyase e ba ndi obahwe no na enwa bees efiase enonom nectar no obenom e de akwakoye ne wo abo bi efre no afa odimbra osi ho na so okawa otimi kata nani na ono mo se me nti odi dade kra fa ho na odi akire nse dwe ebinim kra frɛ no saabo an se obenom. Okay. Nti edin obenim na nkasa ben obenom emo ahoro hyase enonom bebre san se wo mu nkosua nyina paapai there is the beginning of new life eno ne obenim no March obenim February ojifu January opepon December openima November obubu boso me ben yomi ahinime na akura na no ye hia ye no obi de asembisa bi ye rajuman ese ye boy nsem ye nsem no no adekire bi ma kire sa ade no ache osi asefua anasa asedua ono abisa asem ye no bua ye no bua ne correct papa ya asedua beans papa ni mama
ɛne nkwadaa na wɔmani afi no kwafuom ɛnketewa no na ɛwɔ fie ɛbɔ ampe ɛbɔ bɔɔl ne ade ɛna nana bɛrima na sɛ ɔba ɛwɔ hɔ ɔpani ntena fie ma sɛ dua ɛmfɔ osuo mu na ɛbom kururura na wateate nkwadaa no sɛ monsesa beans no ɛnyɛ sɛ osuo bɛtɔ asɛe no ɛba so akɔm bɛka yɛ nyinaa ɔpani anaasɛ onimdifoɔ anaasɛ ntuanoni ɛwɔ abusua mu ɔwɔ ɔman mu anaasɛ ɔwɔ kuo mu a ɔntena hɔ ma asɛm ɛnyi nsɛm ne yɛkɔ so wɔ parliament ne adeɛ council of state ɛsɛ sɛ wɔmohwɛ na ankwanko te atesi ɛsɛ sɛ peace council hwɛ ɔpani ntena fie ma asedua ɛmfɔ yɛdi hɔ bio wɔfa agyeman sɛ metoto serɛ anaasɛ mekoto wobu nkotodwe wakoto no waserɛ ɛnyɛ yɛtoto serɛ ɔfa agyeman nyame nhyira bebree feedback no yɛne sɔ mo nyinaa mo amasa de feedback ɛba ne ade ɛnkɔkɔɔ ni ɔfa agyeman ne adeɛ nyinara yɛkoto ɛda mo ase